de ampo kwa me nsa o sase yensa abosu nwa sansa o anama bosu abremusu brunsa adiza nsa o busumbu a wo tufuo fie nsa yewura nkwaso o asantema nkwaso kana me na nkwaso dwumadie so ebedie so nkwaso wona nana no mamo ba ye a yebedi dwumadie so mo nkwaso yedie enhira enkoso wabo wura bremusu bru kantanche enkomo yebedie komo nya nkomo pa enye nhira magana meni na anya nkoso enema bi enkoye bia enye yie tie ko so asubru kantanche bokuru wansa o jemire nsa afiafinsa amonsa o tuapansa didansa bokuru wansa jemire nsa afiafinsa wobonsa tegalensa tegansa nangurunsa apapensa wobo chere wansa o jendu be mansa o bopensa o chere mansa o takrade go tansa o asue bomfumsie kokote asua asue kokodowa ayom kasa su rapon wada pata ne afre amoa mi amsi wo maginsa no o nana wabusu nyansa mo miansa subirinsa asu aboabo nanka wofia bena brekunde chale horo tiafra mategare tega enanguro apape obo cherewa jendu be ma kopo be ma asu fa ho jabna siaka damusa nana wabusu nyansa amofre mo samanfo konfo nyakon muni na maginsa no mo abusu nyansa nyane ahoma nana ne ha no nana makonfo ambekomu ye na magin sanum ye frem anopeya eye nyansapo dwumadie abasoyi tini ye frem se mo meka nyansa paninsam enwu yasom ne yeso yemfa be ma wo mo fa manchirima wo nti amane ne amane ase na wo nti ase etimadawro ma ye frem a anya bone ye frem se mbekum nipa ye frem se mbetie na mumma mbaka mu ya adwene ne so manya support TV enye krabehwe te munyi o onipa bone ni anoma akokonyini beebo nsam anoma akokonyini obi o mpe asantema ye wompe ewura ye wompe se asantema bekoso de na sa nipa kro no obi num nsuo nsira ne busuyefo mma no konkon mo no so bremusu ne ho abakọ sam se tete no to baa no 240 ni ko sif manhia eno o ha adwene edura na dwahura manko anu aba o tubuogu nchansen so o 240 ene mesoso medo ba ko ma yekon pe ba bi ma wontana ena yekon so ene twa sasa besi ha wo se ha ya na mpe kure na ba betome tini osi kuro ni finfin no tisi ekwa abremusu buru kantanche dia odu o 240 dia 240 hunu ano osore kora enyim ni biye san obetima to bi a kire ya keka ne ko enkeka hunala de aye wabo ya keka no kwa esu obeya bo de sebrekete si bantima ko tie ensa hune abremusu bune ya keka no ko esu obeya bo de yo pia bro ha wudwale a eye bambo wo duro pa wa oni so abu ohu ya unyani wadamfo kura ben wa wadamfo no ye beifo a adure be pam na manako ama sebe wo hu se nipa wo ko ye beifo adure ni timi bo ho ban ni opese adure ni nyama wo na ekoya ama wo wow obu o ko school a onimade ye wadure de ba wuru tirima ma saade ni na watimi hu ade obu a onimade na do bedware wo yi wutirima adwene e de ko te basa wo sua de kura wo hu ye ma wadure wo fo bebra bom bebre wo school nyira fa free saade no ba wo beduru ha ye be ya ma we de boa me enima bebre koso ye se hyebre de obi ade kura ne ntem na no betimi tintim wonza e je hyebre na de ni na afu ni padua okay onyame bo obi a ye die so obi amra sase meyeye emediye nanso free ni pad odu ni padua be ye no okay paje so ti ase na mate ase ti beye no ye ne ama beye nye tumi ka beye ni tumi ka beye ni tumi yes okay ensio bosompoma wewe kosa nimi na na senso nyina ye nsu a wodi omu ye adwuma yes na na dodo osen bosomo de aboro 100 kra wabosoma ai mo obi wo kra wadafo wo nyini
Sanka me ba sante hina yedi be ba bia nkoda fom no wotwine okom wo fom saa na o menem ni kosua nana wo be den hunu se convoy de oye apetese convo se de o kan yi me hu yes na me den mahwefo anyansapo ahwefo ye be den hunu se de be ya ye hunu wo ma eno no mo gina mu a no mo koma dindin saa ba kom saa na asaden de da bi bosom bie no ba tu wo ma sesa wa sekura eti 1 hour 2 woko nana one sign ye clear ni say comfort me come saa 6 hours oh fake you fake comfort yes ba cha 2 hours 1 hour woko e bia obokwa ma bofra saa ba obi obegina dwom saa nana wakofa comfort trufu yi de na say we ye TV so a ebi ma loto omoa nana we ye TV so a wo moboa ebi mobile money fraud mobile money number nana fake hu a ya na ye moden wo mu gu ye ni mu ase she fake omo nya hwe ene ye wonkote bi wo kro betima yi sika da wo ma se ni okay eni bi enne akomono makojeje scam ne okoto agwuram enu nti na ya na okotofo ne bo wo mo se yi sika okay ekonfo ye papa de onyi sika ana afeju so enne wo sa masofofo ne bebre o mo ne mugu ase okay eye akonwa wo te se ye die akonwa aye die te se me ti su okay wo firi wa wo dua ba na woni magu ase na wo dua ba na we dia ba eti ne omu de na ye akonya bosom ebi ne yonko bi e bodini no so ne magu ase na wo fro so ba saa le